Tonto Kromwe na yenko eye circle cargo station na Prince owusu wo horomo ne ahyankafo ne adwadifo bi oho di nkomabusa sade ensem eti Adom Trotro twegum ewo cargo station ye beje omanfo adwenkyere edefa eye MTN network wo mo hihye ya omode begu akwemu se so omanfo ekoyi cash out a efi 1000 Ghana ekono sese no ntumu bi ababeda ho etikane ni se wo yi 1000 Ghana wo tua 10 cedi sese wo koyi 1001 wo betua 11 cedi wo mo de buy no wo mo asan atwe asan na obi bisa se obi ni machina asem so mo besan de aba ye je omanfo adwenkyere e de afasa anamontuewu yo medas dasi bebre mo bibia so achi pepa cho MTN for that no ye nim se ukoyi 1000 10 cedi uyi free 1000 ikobia 10 cedi no moti buy omo ye ade na ankasa amaye no uyi 2000 MTN for no beto omo 10 cedi omo ankasa so sa beti 10 cedi na 2000 dada 20 cedi dada enti MTN for no sa de omo de ne ba enti omo te 20 cedi na de o yi amaye no so sa beti bia na if ze mi wan dada no omo di ka te uyi 5000 MTN for beti 10 cedi ono na o yi amaye no beti 40 cedi no na 50 cedi enti se MTN for me yeti ase se ye yi 5000 no omo no beti 50 cedi a de o yi amaye no so beti bia na me question pe obi edidi na adwuma on se obi edidi na adwuma de yan se omo na omo ye mobile money no omo ni MTN for ni contract bia na so omo ni contract bia na omo me yenti ase ni ehu so no na oto na wo ye mobile money ye ni ekotia ne ka MTN for ni akatua bia omo de ma no nti se ye ko yiska ye ne o se tua ne ka de a ene omo me ehu me patcho me de edusen de me pese me busa se amenti ase no se de omo de ben etwamene ebo ana omo pese omo de ba efri se agents na MTN for mo tra wo se yenko yiska no mo hwe wo mu din ema me sandiska ye se wo sandiska nke ye ntuaka ba me ko sandiska wonam kwan bi so ebegiska uko yisu a wasanam kwan bi so be yiska uko yi 2000 ese bianka ye te 10 cedis no 10 cedis no won ba kan tro say ni woni sika a wo be 2000 amount enti ade so yi ni 2 times na che say wate 10 no ayem abraso a yesu anim say MTN for so mo ne wo mu awo contract say amount bi a obeye no or percentage a mo de ma no ba maja wo mu saa ana wo mu twa yen ti saa na mo be ye dia ya be dan yani akọ different network. Oh, your friend Frank. And I say, me cause some discount to me wallet so crown and nippers me there to me wallet so no cry. Just a side be a day. I can't want am there to so. And no sign now chrono no more boy and I say, who you say, MTN for crana, you say, oh, top job to be a tissa, my who the yenya cry. A chrono no more boy and I say, Yantiasi, tell say, MTN for no more before. Sa problem na other stations no mo ye mobile money ni ade no ye no omo yi ni entiase enti no so mu ehu de ekọ enti ye kọ ye nim de na mususu se wo mo ya enke beboa mo a mo yetima amofu yi yo de susu se ye ni se ade no yere ya esika na mo de nshaba ewom se ade na boa ye ba fa ba bi no so ese ekun ye ba ho kire nti eduru ba bi a untimi nkasa o de fa bank nya ba bi a na abenya bank na obeyi untimi duru ba bi kura na ho kire ba ho kire o mutimi me ho so kire ye last o man ho ko kire me o ba bi masa nyame nko a ska me na miniska ena ma obi sandi miska ba ska ni ba najo ba ho ni nya ba bi anyi no nti ade cha no pa e wo se mi ba bi bia mi na wo se mi tue ska ansa na ma cross sa kuro no ade chi anopa from anopa to anwumre uyiske enye time so aso say wo se me so me cross from anopa to anwumre na intima anyi ska no oboyes network na intima anyi ska no ma me sa da ho eme no ho sa akire me enti yesro omo enhihye bi wo ho a metima ya ama na boa ya omo nyama ne moa na ise do mo de ye ne de ano odin
sɛ network no so no mpɛ sɛ yɛnya yusu ne yusu foforo a ɔmo nkyerɛ yɛ ne yɛhu mede masɛm ne sɛ ɔmo asesɛ nyɛma mu di a ɛduru baabi nso a ATM so yɛ adwuma kama mfi sɛ majority no so kɔ banga mfi sɛ ɛbɛboa because nyɛmtia no nko a na ɛtumi yi sika ma ne yɛyie deɛ mepɛ sɛ ɔmo yɛ no sɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ba ne deɛ ɔmo ntwe ɛnsɛn kakra ne ɔmo hunu sɛ sika sɛnde no ɛduru baabi a wo sɛnde bɛɛ 2000 de ama obi a deɛ wobɛtua wɔ so no ɛtumi de wokɔ ɛfa trɔtrɔ ɛde wokɔ ba ma wonya ebi wɔ ho enti ɔmo nya sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo charge more than banks no na ɛma yɛ nyina hu ɛfi sɛ baɛ no ɛyɛ aboa nipa no bebrebe ama bi anya adwuma ne n'asefoɔ am baa sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo twa yɛmene deɛ a ɔmo anya yɛ meme sɛnde 2000 na mehɛ na baabi nipa no deɛ ɛda so no mede bɛfa trɔtrɔ akɔma nipa no na ama obiara so ho atɔ no nti ɛsrɛ mu mo ne ɔmo nkasa na ɔmo twa bi sɛ mate ɛte kaa mu a me ɛna medi mate ɛwɔ hyɛn no mo nso moyɛ adriverfoɔ a motwi cargo nti ɛnɛ cargo mu ɛne yɛabɛtena no nti sɛ ɛhyɛn no ayɛ ma yɛkɔ a mate no ɛbɛgye so sɛ away